Wobɛpɛ ɔbaa bi atena. Wɔn sɛ menka nkyɛw sɛ yi w'ano firi Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa asɛm mu, na Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa ɔnyɛ judge, ɔnyɛ lawyer, wɔnyɛ judge. Ɛnyɛ ɔno na de maame no too mu na ɔrepɛ credit. Nkurɔfoɔ a ɛwɔ sɛ wɔma wɔn amo de credit ma wɔn a ɛyɛ Ghana Need Ghana, Ghana Need Ghana fo ɛna ɛbɔ adwumadene ɛde asɛm no kɔɔ ɛyi ɛ ɛ court ama yɛ jail maame no. Na Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa osi mu sɛn a nti ɔnkɔ a na papa wosi ɛyi Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa ɔyɛ o classmate sɛ school time no na ɔmpɛ n'asɛm. Wɔn dabi o, sɛ wodɔ papa yi paa, kwan a maame di n'afa so wɔ Ghana hɔ yi nti nka wobɛpiepie Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa sɛ gyata baa n'anum, ɔnsan fa ne nsa nkɔhyɛ gyata n'anum. Wɔn Ɔsɔfo Owusu Bɛmpa adɔfoɔ sɛ menka nkyɛn.